Ɛna me ne wɔ case a ɔbɛshow me nakedness ɛwɔ ne TV so ɛne Facebook ɛna YouTube, Instagram ɛne other social network. Nti saa cases ni nyinaa no, na ɔkɔ show me nakedness no, na lawyer gyina wɔn ansa na wɔkɔ show nakedness. Kofi mu asɛ ɔka kyerɛ me, ɔka kyerɛ me sɛ kwasia boy, ɛna me hu sɛ wasakyera. Meka kyerɛ polisifoɔ no sɛ gyina sɛ wɔn obi a ɔno no ne nsa hyɛ m'anum no a me nya nkaeɛ a sɛ mɛka wo sɛ menka wo no, ɔka kyerɛ me sɛ me meyɛ kwasia boy. Saa nipa wo yɛhu ne mmɔbɔ kyerɛ sɛ ɛnam saa case ni so ɛma me ma mmarima mmienu sɛ wɔn nkɔ sukuu bio. Sɛ wɔn kɔ sukuu a, na yɛde saa adeɛ no ɛresere wɔn. Me ne wɔ cases bebree. Me ne wɔ case baako wɔ hɔ ma ɔbɛtena team ɛɛ no ɛwɔ hɔ, ɛna me ne wɔ case a ɔbɛshow me nakedness ɛwɔ ne TV so ɛne Facebook ɛna YouTube, Instagram ɛne other social network. Nti saa cases ni nyinaa no, na ne nyinaa no aboa agu hɔ. Na Nyame nkyɛn deɛ, yɛwura Dampare ɛyɛ nsesaeɛ ɛwɔ yɛfrɛ no sɛ Accra Regional no, na ɛwɔ sɛ yɛtu anammɔn. Ne brothers soso wɔ akɔntuo mu nyinaa bae sɛ wɔn ba bɛhwɛ sɛ saa case yɛde wie ɛbɛto yie. Kyerɛ sɛ ɛnam saa case ni so ɛma me ma mmarima mmienu sɛ wɔn nkɔ sukuu bio. Sɛ wɔn kɔ sukuu a, na yɛde saa adeɛ no ɛresere wɔn sɛ wɔn papa ɔyɛ nkurɔfoɔ, wɔn papa sɛbio akɔ obi yere ho. Saa ne ngu aseɛ no nyinaa yɛ adeɛ no ɛha agye na ɛwɔ sɛ yɛde mmara no ɛyɛ adwuma. Nti ɛno ɛma yɛde yɛn nsa kɔpie mu court. Nti yɛfiri yɛ yɛ ma wɔgye bail no wie yɛ, na yɛde bail conditions ne terms no maa no, nana yɛde ne nsa atena police car mu ɛba Accra Central. Nti sɛ ɔno kasa yi, yɛwɔ Accra Central Regional obi so a ɔretwɛn ano asɛm. Ɛneɛ ebi nkan no metie. Na ɔsɛ wɔntwɛn ano asɛm no. Nti no ɔmo apolisifoɔ no sansan ne nti na ɔsɛ wɔntwɛn ano asɛm a wɔse ade sɛ ne lawyer aba yɛm sɛ bɛyɛ ne right. Nti afei na lawyer no aba ma bɛduru a ɔmo gu egu so a yɛtwɛn ano asɛm, na egu so a yɛtwɛn ano asɛm no, ana another two cases nso so san baayɛ a ɛno nso so yɛde aka ho. Nti nka instead of six cases, abɛyɛ eight cases a ɛka no deɛ no ho a ɛno nso yɛbɛkɔ court na meyɛ adwuma. Ah, saa court no, ɛno mowɔkɔ no ɛnnɛ yi a, ɛnɛ deɛ sɛ no mmienu abɔ. Na ɛwɔ sɛ nka yɛkɔ no nnɛ yi a, but ɛno sɛ wɔdi na yɛkaa sɛ ne sɛ lawyer aba no, na nka wɔyɛ ne sɛ nka wɔtwɛn ano asɛm bi na nka yɛda yɛn nsa akɔ court, but lawyer no bɛdu, lawyer no bɛdu na sɛ ɛyɛ tu abɔ awie. Nti afei na yɛgu so a yɛkeka no asɛm. Nti ɛna no deɛ ɛntimi ma so, but bi abɛyɛ wɔ kyena anaa ɛkuada deɛ, yɛbɛkɔ court. Na sɛsi a yi na kyerɛ sɛ wei twene ha, wei twene ha, ɛnyɛ ɔmo bɔ a saa bere na wo nso wode woyɛ kɔka ho yi? Daabi o, sɛbi o, Kofi, ewiase mu obi a odi bɔne biara na ɔma ne ho ɔmɔbɔ. Ɛyɛ mmara na ɛyɛ adwuma. Ɛyɛ anade baako a Ghanafoɔ ka, ɛyɛ ana ɛyɛ me di wɔn ho yɛ ano sɛ a wei deɛ ayɛ mmɔbɔ ti mu nyae, ayɛ mmɔbɔ ti mu nyae. Kofi, wɔn ahorow ma o, ɛnna nkyɛn nyinaa yɛbɛkɔ akɔdi bɔne no bio na yɛaba abɛfam akyerɛw sɛ ayɛ mmɔbɔ na mo de akyɛ yɛn. Ɛnɛ opie free court, ɛnɛ opie free court, wohwɛ yanni ɔcourt hɔ ne di mi na ne adeɛ a wotum sɛ awerɛwɔ wɔ mu ne dwom a no wɔɔto koraa no, yɛbɛwie no yɛyi ama yɛtiefoɔ ahwɛ. Wotum sɛ ne mood ne ne biribiara no kyerɛ sɛ wayɛ very down. Na saa berɛ koro yi ara na wo nso wo naked video yi ɛbaa dadaada yi, afei na wode ɛno nso ba bɛka ho a sɛ case no yɛ report ato hɔ dadaada. Na Kofi, crime ɛdi expiring date. The word crime, crime bi ɛni hɔ ɛdi ɛwɔ expiring date. I can decide to take it to court today or tomorrow, all depends on me. Na Kofi, for your shock, ɛberɛ a apolisifoɔ no ka kyerɛ me sɛ ɔsɔfoɔ bibirika yɛpɛ ɔkyɛw o, maame ne sɛ wɔntwɛn ho asɛm, ɔtwɛn ne lawyer, ɛna mekata polisifoɔ no sɛ na wɔte hɔ, me so megyina hɔ, ɛna mekata polisifoɔ no sɛ na ɔkɔhyɛ me nakedness no, na lawyer gyina hɔ ansa na wɔkɔhyɛ nakedness. Kofi mu asɛ ɔka kyerɛ me, ɔka kyerɛ me sɛ kwasia boy. Nti wei saa nipa wei ɔmɔbɔ no. Ɛwɔ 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 police station hɔ no. Ɛwɔ polisifoɔ no nyinaa nim. Ɛwɔ apolisifoɔ no kɔ bɛ patapata no. Because me bu firi sɛ adi ti na sɛ odi matam. Because ne no after ne no ne no na me ne kasa me ne polisi a ɔyɛ CID. Between me ne no mmienu no ɛna ɛkasa. Because ɔno na ɛho mamaneɛ sɛ maame no sɛ ɔntwɛn ano asɛm na ɔtwɛn ne lɔya ansa. Na apolisifoɔ nso ayɛ ready. Nti na sɛbi yɛyi hankɔfo no kora gu ne nsa ama nka ɔdwedwe ne ho kakra na yɛgya yɛatwɛn ano asɛm no ɛna ɔso ɔntwere. Nti ɔdidi wasɛm no ana wɔde hankɔfo no sa bɛgu ne nsa ɛna wɔn sa fa no ne ɛkɔ different office ɛna nti sɛ lɔya ne baeɛ. Nti maame wei no mi mi hu ne sɛ wayɛ mmɔbɔ ɛna mi hu sɛ wasakyera. Meka kyerɛ apolisifoɔ no sɛ gyina sɛ wɔn obi a ɔno no ne nsa hyɛ m'anum no a me me nya nkaeɛ a sɛ mɛka o sɛ menka o no, ɔka kyerɛ me sɛ me meyɛ kwasea boy. Saa nipa wo yɛhu ne mmɔbɔ.